abakɔsɛm mreni yɛmamakɔ ababa official k.g TV so abakɔsɛm mreni ɛna abakɔsɛm a yɛbɛhwɛ efuru haya so ananidi ne Mansa Musa enche kra ne ehu sɛ yaya de nyina official Dr. Likey ɛyɛ kunkura yisu sɛ Mansa Musa nasa rasta ne yisu Mansa edin Mansa Musa na saa enne abakɔsɛm mre so no saidi na yeba aba behwe yewa abakɔsɛm bebre sisi ni ayemfu akɛse awodo a ɔmo bedi West Africa na ɔmo yɛ powerful saa ɔmo bedi West Africa ya na ɔmo yɛ powerful ye ntimi yi Mali Empire emfrim amran so ye Mali Empire emfrim ni ntimi yi saa ɔhin idi emfrim a ye frɛ no Mansa Musa say yehwe Musa translate ko English anase bronika say ma say Moses na yeba Mansa ya bodin obi oba bedi Mali Empire dodo na so ya na yede Mansa eso omoso said ye see yeba asantime ma yewo otumfo osei tutu di odikan nti dia obeka akonya na yede saidi no aso ne so ane yewo opokuwale na saa Mansa asechire ne se obiara oye ohene anase dodo na achirim ekokasa foforo se wula anase obia odi Mali Empire ne so sede ye di kan anase empire na kasa foforo nzo so no owura bia ye friend Masaro echire asiye ne ye onyame anase divine principle anase priest king ewo kasa foforo ni na kasa yedi kan echire mu se oye asecheni wula nas empire no ye kasa bia na ewo saa bia na ne friend Madinka anase Medinka language mu ana ye translate ye be hu se saadi no ye wula anase obia oye ohene ewo saa ebre no so na ne wanwan se abra Mansa Musa ebefa akonya no otre Mali Empire ashien ekodu bia anase onya territorial wodu bia eye former Ghana Empire no otimi FD so menka modern Ghana Empire eye former Ghana Empire sana Kwame Nkrumah ebetu yedin Ghana no yebefa mrenso so na ya compare modern Ghana any ancient Ghana anase Ghana Empire no ya kan wasem by ne abakɔsɛm ye Mansa Musa de obedi Mali Empire no so abra ofro ebetena akonya no so ono ne ohina na otoso 9 ana obetena akonya no so na onya ahunyade kase any good eno no ma bebre na abra ofa former Ghana Empire no enye no nkoan otoa so edi so na otoa so edi insase bi ti se Guinea ahye Senegal ahye Gambia ahye ana Mauritania ahye so na Mansa Musa abakɔsɛm no mo ye ni binie Mansa Musa eko Mecca 1324 abra ɔkɔ Mecca no enoma bi eni saa noma we bi na ɔkɔda na di ho enam sɛ no wo ehunyade kɛsie nti no ɔde gold awodo eni ska awodo eko na ɔtra ɛwɔ America kra bi ekro bi ani efen Garo na ɔtoa so kyɛ ehunyade ni bi no che gold ema ne toa so ema ne ko Egypt na afenzo so no eko Egypt no ema enkurenkura ewo Northern Africa no awodo bebre no enya na attention anase otwe omadwene eba ne ho so ema omunyina behwe nanim onyam ene no ma woye a se de Mansa Musa eye na ade no na nam se onye nsunsuanso Muslim ama na North Africa no ntino esuma na Mansa Musa eni jinhopa ye Muslim anase Islam esum na Mansa Musa eni ejeho na abra Mansa Musa etra na ahiem ekodu nkrobi ti se City of Gao and Tumbatum no Oboaboa Muslim scholars bebre every North Africa ebai no mbeboa no ema no
establish Muslim school and as Islamic school awodo ewo kura ne yefen Tumbatum na scholars awodo bebre etu kwan ebeka no ho ema no esi mosque ewo Tumbatum ewo sabre na Mansa Musa toa na didie so ekopim se ofri atiasefo asase so abakɔsɛm mreni we ne de abro enne ede Mopacho so unsubscribe ya yesro so be subscribe no like na wa share no comment na wa kire wa adwen na ye de ena abakɔsɛm ni besia na ye betoa so asa ababiem na ya tre Mary ahienim anase Mary Empire ahienim na ye no wa adwendwene ho ebiem ene abakɔsɛm ye kasafo ru a ye frɛ no Mansa Musa ye damase